Asantefo a wokɔ school ɛwɔ suapɔn ahodoɔ mu wɔn wɔ nkabom kuo bi a wato din Asante Students Union ne nkrabata a ɛwɔ Akenten Apiamenka University of Skills Training and Entrepreneurial Development afi biara ɛwɔ ɛda wodi a wato no din ASU Week na afi mpino ne aduonu mmiɛnsa die ayɛ sonko koraa esan sɛ esuafo yi ayɛ ɔyɛkyerɛ bi a ɛdan amammerɛ ne amanne ahodoɔ a asantefo wɔ adi akyerɛ mansan wakyerɛ kwane a kane tete no na nananom fa so ɛbɔ wɔn bra ɛwɔ kurom kumaa mu sɛnea daa wɔbɛyɛ no adeɛ kyi a okunu ɔyere ɛne mma ɛfa wɔn ho wɔkɔ afuom ɛkɔyɛ adwuma kakra na wapɛ nnɔbaeɛ aba fie na wabɛbɔ wano twɛdeɛ ampara esuafo yi ada saa yɛkyerɛ di a na ahomeka yie paa wakɔ afuom wakɔpagya wɔto wɔn mankani atwa wɔn bɔɔdeɛ wapɛ wɔn kontomre kakra ɛna wato sodeɛ ahodoɔ a wɔde aba fie a ɔbɛyɛ aduane bi te sɛ akaw adie akaw no ɛyɛ mankani a yɛnsenseneɛ na emu yɛhohoro ho na yanoa no saa ɛna afei nso bɔɔde a ɛno nso yɛnwa na yanoa ɛne ne ho no nyinaa owie a wɔto wɔn nsa didi fɛfɛɛfɛ sɛ abusua wɔn afadeɛ ɛfiri soro ɛkɔsi wɔn nan ase ɛkyerɛ sampa asante ɛwɔ amammerɛ a ɛfɛ na akɔnɔ kuronkuma abrabɔ mu no eduru anwummerɛ biara mmɔfra atwa hyia na odi agorɔ ahodoɔ ɛde sɛpɛ wɔn ho agodie no bi ɛne antoakyiri ampe hwehwɛm bɛyi mpena kope 1 ɔware ɛna afei nso ludutoɔ ne nyinaa yɛ agorɔ bi a ASU AAMUSTED adi akyerɛ mansan na wɔde kae hia sɛ wɔyɛ asuafo yi wɔnnya wɔn amammerɛ ɛnto hɔ wɔbɛkɔ so kita mu na wɔde abɔ wɔn bra esan sɛ no ɛne ɔdoma nkoma agyapade a wɔde agya wɔn abra maame ne mmammaa ɛno nnuane ɛwɔ gyaare no na mmɛɛmoa no bi nso ɛyɛ wɔn adeɛ a ebi ɛne sɛ ɔbɛnwono ebuo ama nomaa ɔyɛkyerɛ no nyinaa akyi no ɔpemso TV ɛbɔ pini mpanyimfo a wɔda ASU AAMUSTED ekuo no ano nana akua afiri ɔwɔ abrempɔn ɛyɛ ASU ba ahema ɔne ne mpanyimfoɔ ɛne ɔpemso TV atwetwe nkɔmɔ AAMUSTED Akenten Apiamenka University of Skills Training and Entrepreneurial Development. I can see how AAMUSTED. There was something. Now, maybe I do a Asante Students Union. I was from Asante Forma. I can't win now, boom. And area, yet, my you didn't make it the people say. Yeah, I'm any amani. It's the ASU week, and I didn't in a day. We need to say Mukase, Mukase. Yeah, Dana di Ama, one was your point, who say, Asante Award. The Wadian shall ye, if your mamma now, yes, she for you now, train, I a giant, if I see a sack of penny now, and looking at an area, won't see a bossa a day over here. Maybe Sasa, near Cosia more than a day. If I bring won't be that, and I won't be crash. More here for more years, and now more year or mamma perform a baby, as I made this as my mamma. If I saw there be any years, I have a few point, see a begin to see. I buy no. Yes, Ninka say, Jaya Mamreno Swako. If you see idea, yes, see a Mamreno money and I day. I can't see a moo. A jolly woman be a young boy, what's your point? And I yes, I am many. The H. Gubia, yes, Yapona, a year.
enti den na mo pese mo ka kire ewi asede mo pese mo ka kire Ghana for the money oni meda wasi e me pese me ka kire Ghana man nyina ne say asante amamrani amane no e ma ye ntuntuni ye mpo ye ho wode sie be koso ni esua ni ye esanse ye nananom jaya dia aye sie koso ni esua ni ye a ebe boa ya ngasa enti mesre wi asina sie mfa asante amamrani amane ne mo ya boso esanse ye wura opunso nana me bo mu asosia wa na awie yi o say asia ni ye hone ensu ya asante man ye ye ma ya asante se mu ye dai ehia ye iti asem ka me ka hwe wi asina no say obi biara o ya asante ni sempo asante amamre onya asante amamre ye ohwe na be so be don asante o say asante de ye dom ye ji obi a iti ye ma ya asante se mu ye dai ehia ye eti a waboyi de tiri na kwan be na mo fa so ebo no ni meda wasi eti na amaboyi no ye he eti na dukukura no na omumbo eti se obo so be bia ye mti hu se ya na te se eno na tete no ye na nanom e de wo efie ana omutimu we ye de ahoma na ebo ebu posisi we ansa wo baba wa wo tete na se baba wa so no pa no na tete no me ye de obo ye de ahoma ye boko so sa ye de abehia mu ha ye de bo bitu ono na ye se de e ko na chi no obetumi so bo bia banchen sei ni nyina ye tete no ye ma na omo ye so ma nfama ya aba na street ye semi ya e tete no ye na nanom na na ehye ni emi aka na bi se awamu wo ho aba na street na ababa wo e se kata usie no na omo shere dada omo ba bi omo beko bia o siesie nu se ya na ye so ya ababa wa so no o pia ni hu se oba ya wo be ofifie enu ti na me se be se de sia ye se na we san so omo dia to amaye etoso mienu obo dwadata eto wonsa efre nananom ahemfo abrempon ene mpanyimfo ahodo ema wonso de wonimunyam ebeta asuafo echi ebi ene nana adompanimfo soji aboa otoso mienu asona nkwanta hene a ono ne besi apegyahene anem berima edusi poku eya apegyahene benkum hene nana asomadu berima enso ya apegyahene chiame nana kwaten echampon apegyahene dikru nana kwame ofori eya apegyahene brempon ahema wonso je penie ebe adwumadie nase bi ebeta wachire eye nana adwoa chewa bodua otoso mienu esaman hema ohene nana ekua friye owa brempon fanchene bra ba peni wonyina de wonimunyam ebeta adwumadie nachi ema no koso dwumadie ase no mpanyimfo twetworo bi etise nana osai akoto AAMUSTED ASU chief patron ono nso beta adwumadie echi suapon no mpanyimfo bi etise Mr. Augustus K. Brew a oye AAMUSTED registrar ono nso je pene ebeta imofrei echi woto wonsa frɛ wonuanom a ono nso efri Upper East wonkabunko efrɛ won Upper East Students Union AAMUSTED eye bonaboto omo nso ede osie ye oyo a obeye oye kira hodo eta wonuanom echi esanse eye amamre ni amane ahodo nti wo ma kwan ema asuafo no bi ebeka abakosem kakra efa asante eho eduana bakofi beka safa asante musuaku ho Emrantie ni mabawa mwacha shiemu ema mwatenase begin day eduana bakofi asenso
aduana de hye a me nana ene asuminya menchi efiri asante asaman a ene ye fro se agbona asaman me nana ene asanso kofo a ofiri adwumaka sekasi wono ena wodi ne tiri age akyerema wono ene bayema kukurodufo a yesi na nimu no so na yade yawa esi ni nsam de akodro gu mu ebura na asante ene dentra entokwa no ebekosuo no ene me gina hanom a meba abetene asante musuako ahodowo no ene ekwan a yefa so enya di abusua na menka nkom asubua no mensa asie empapiri yati edi abusua obebusa se abusua kra no asie ekyere sei ebra asante emusuako ni se asie no na yemfro mo abusua na emom na ekuro ahodo a na obiara edi ne ho so saa bre no na obiara edi agyadeɛ na wɔhene bi a na yɛfrɛ ne sɛ abu a na ofiri adanse wɔno ani ne kuro na ɔkoro kɛseɛ ɛbɛtɔ wɔn mo anim na etwa sɛ ɔhene abu ɛbɛrɛ wɔn kɔ ɔkoro no wɔn de onipa emogya na eyi apayɛ ansa na wɔtumi adi saa ɔkoro ne mu nkunim ne saa no nti na abɛyɛ adwendwene ama saa ɔhene yi nanso so ne nua bɛɛ ne mpɔn etwa ntoma si ne bo kaa sɛ me nua bɛɛ ma sɛnea ɛbɛyɛ adaakye nkyinima mmerɛnti no fa wɔfa asefoɔ no mu baako na ɛfa ne kɔyi saa apayɛ no ɔhene yi ɛde ɔseɛ yɛ wɔyɔ wɔde ne wɔfa ase no mu baako ɛkɔyi apayɛ ɔkoro ne kɔɔ awieɛ no na ɔhene no ne kuro no na ɔmo adi nkunim ɛno nti ɔhene abu ɛka kyerɛ n'abusua sɛ n'akonnwa a wɔte so a wɔdie no efiti saa abere ne kɔ no sɛ wɔni hɔ nom a ɛmɛyɛ wɔn nuabaa no n'asefoɔ ɛdea ne saa no nti asɛm no gyinagyina ha ɛfa kuro no nyinaa mu ɛno nti ekuro ahodoɔ a na atwa ahyia no nyinaa kaa sɛ ɛneɛ adeɛ a ɔhene abu ɛne n'abusua ayɛ nti no yɛbɛsua n'adeɛ a wayɛ no ɛno nti yɛsua abu ɛna nam so a ɛnɛ yi yɛbɛnya abusua asante emusuakuo no ebinom ka sɛ ɛyɛ nkono ebi nso ɛka sɛ ɛyɛ nwɔtwe yɛnhyɛ ebiara animu abakɔsɛm abusua edi kan no ɛne asakyiri abusua asakyiri ɛne musuakuo no nyinaa piesie asantefoɔ kyerɛ sɛ asakyiri ne abusua edi kan baeɛ nanso awerɛwosɛm ne sɛ asakyirifoɔ ɛnɔɔso asakyirifoɔ akraboa ɛyɛ mmienu nea odi kan no ɛne kɔkɔsakyi ampoma a ɔfrɛ ne sɛ ɔpɛtɛ nea ɔtɔ so mmienu ɛnso ɛne ɔkɔreɛ brɛsiama asakyiri nuabaa ɛne pɔnɛ sɛ wote saa edin pɔnɛ yi a na kyerɛ sɛ aburiman mu ɛne ɛde waduro ɛsiane sɛ ɛhɔ ɛna ɔtaa to saa din no asakyiri piesie ɛne asare a ofiri adanse akorokyerɛ wɔtaa bɔ asakyirifoɔ mmrane sɛ ofuona abusua ɛtɔ so mmienu ɛne agona abusua agona epiesie ɛne boamponsem a ofiri denkyira agona ɛmaanu ɛne ɔware adu akonya a ɛwɔ akyemɔdaa wɔn mɛnsa ɛne bɔdwesa a moba ahema nana adu gyamfi agonafoɔ akraboa ɛne ako gyina hɔ ma anoteɛ ɛno nti wɔtaa bɔ agonafoɔ mmrane sɛ ako takra sɛ wowo ɔno nko a sɛ osidua so a ɛnto ne boɔ ɛfiri sɛ ofiri dodoɔ mu ɔbɔ wɔ mmrane sɛ agona afei akuya num enso ebeka bakosam a efa barema twenebu akodua Mama sentiment says,
Kasafa or Confonoche. Medini Akosia every year, my man did was sound. A Juna Badasha Compana, free Tanoko, I won't know my table. Here or Confonoche. Pagasa Dame don't fit to go to them 1 year film. A brief and tough man, me many about us. When I'm a child. Asante my carbon fapping. Me no. Me o Confonoche. Me o Confoa. Me dem so mpo Asante my. Diteteru. Ni Asante by carbon fapping. Me o Confonoche. Me no. E wa fapping. Ahensia. E do no. Una mami amfebe. Ah ya Asante ni. Anya jano. Woman, Kwame from Punk to Bread. I sat in front of Confonoche. I will Ukuba. No custom said, well, woman, not me could have a fita. I want me some. Judge me, mammy, I want no. It's true, I don't see what my friend Major buy. Major buy, no. I will find me Casada. I will find me Casada. But she made you.
noche, menono. Lema, intim da kari, suane mai, kobo, ofeyase, obi konfa noche, menono. Mena de kente konsio, de konsio bo keshire, ya wadi shana sada noa, obi konfa noche, menono. Michelle, we shall need be a set. My one soon, my one watching here. Cause in me, or confound meba. Then some quiet no. Coffee and twata, no quiet no, my baby. If you see a sentiment, many or comfort could do for. Many or comfort our knee. Now, penny for Takase. Bibi Amono, young fat and idiot, and my dear Indian son. And into Miss Chai, the trade upon Kwame. It's all Uncle Toe, and our son at Tasmina, I am the day. A group of Fanache, Menono. Ekuyenum na mpanyimfo de tena akonya so se asu 2023 ba hema efa akansi a ekoso no ne krakra no fanchene bra ba panin ohene nana ekuya afriye owo abrempon eka bibi ekire suafo no eni asantema nyina Asante sɛdeɛ yɛbɔbrɛ ɛsɛfie no mede na nka meka ne sɛ ɛsɛ sɛ Ghana aka so ɛsua asante aba ɛsiane sɛ sɛ woyi asante abakɔsɛm firi ɔman yi mu a anaa aba asante abakɔsɛm ɛfiri yɛabakɔsɛm a Ghana ni abakɔsɛm ɛsi so dua bi ɛse sɛ woyi asante abakɔsɛm ɛfiri abakɔsɛm a ɔGhana mu a Ghana ni abakɔsɛm enti medeɛ na mesusu sɛ ɛnka ɔman bɛ aman bɛnyimfoɔ ɔmo ka bi ɛyie ɛte ase a ɛnka yɛmfa asante abakɔsɛm ɛnka yɛabakɔsɛm a anaasɛ history a yɛkyerɛ nkwa na yɛnkyerɛ mmɔfra no firi ahyɛaseɛ ɛnkɔpem sɛ ɔbɛbɛbu so deɛ nti a meka ne saa yɛ sɛ asante nko a ɛne yɛwɔ ɛyɛ abakɔsɛm a ɛkyerɛ baabi efire ɛne baabi a yɛkɔ ɛma yɛnya akokoduro ɛde yɛ biribi pɛ maame ma mfa to ho ahu sɛ sɛ wɔwɔ nkan no mu a yɛse motivational speakers baabi a wobɛdu billboards ɔmo yɛ advertisement ne ade bebree ba asantema mu a wohu bi yɛhyɛ yɛn ho nkran no yɛma ɛtumi sɔre gyina ɛyɛ adwuma a ɛde ne hwɛ ɔma yɛnya wɔ bi kasa kyerɛ ansa na asante ayɛ asante mu baa ketewa koraa yɛmɛka ne sɛ asante yɛwɔ na yɛbɛkɔ so nso ayɛ asante yɛma no yɛpɛ sɛ saa akokoduru a ɛtwa mu yɛde hyɛ mu ebi ne sɛ ɔbɛyɛ yɛka sɛ ɔbɛhu ne sɛ mɛtumi ayɛ can do spirit mɛtumi akɔduru mpɛmpɛnsoɔ na mepɛ sɛ mekɔduru no san sɛ wote hɔ na wokae sɛ ayɛ asanto asɔre yɛ ɔbaa bɛsia ɛtumi ka no ho ma mɛma ka ho akyɛ sɛ biribibiaa ni hɔ no ɛyɛ impossible asante yɛ asante ɛsiane sɛ mu nnipa nyinaa yɛahyɛ yɛ ho nkran yɛpɛ sɛ yɛma no sua yɛabakɔsɛm yɛama mmerɛ yɛama nneɛ na baabi ɔmɔkɔ ɔma ayɛ ɛno ɛtenetene yɛ asante yɛabakɔsɛm no ɛyɛ unique.
eno achi ene ogina so a wogu nsa na woda nananom ase woda atwedempon ase eden suafo nyina ase wosre nkotenten nka nkone mpuntuo ema asu ene asanteman Wabnansa. Ano mo busumi asa mo chese nyina ya fra ba ko ni afra pem. Ya Asante Students Union wa AAMUSTED. Ene ya sise dwumadi fe fe. Ye sise dwumadi ya se yesra hu sa mo beta ya chi. Yes ye damasi so wa TV mama ye. Wa ma boni bia ma ya nte boni bia. Ye kai na mpanyufo wo beta dwumadi ye kra ba hwira no. Omo fi ha ko no. Omo beta ahye mu na akofi. Yesra wo so mo beta o nyina achi. Na wo no ko omo fi e waso die mu. Ye di biara o ba asumi mu hye mo so. Yesra mo so bia lesna bia na ko aso bia na mo nyama no. Ye ka ne ko na di be ga ye ka ina ya kwa die. Na no ye ni so mo ji mo ya de ye ka ina anya kwa. Yesra mo so onya ko no. O fa no ko hye kwa se. Na le ko wie no wo yira pi. we ene ne koso afempino ne aduonu miensa asu week AAMUSTED amamre ne amane ahodo a wode nanu eda ne di ekire wonuanom asuafo asanteman ene wiase nyinaa efa asante amamre ne amane ho medin de kwabena Chirematin Ado Opimso Radio Opimso TV menhia ahemfie